come no credit. Into everybody to social media, no be say or be matema. You be any be. Simple. Akosua Serwaa. Mama. Nami Serwaa. Nkosuo Nkosuo nyawo kese. Oh, kese na beba no kra no ye hu. Amen. Oh, ye hu efe na ebe chance. Amen. Timedamase. Osu wada obia oba bia madamase. Na de hoka chem so osu wada dokra kwa no beka. Wada over papa, evangelist papa. Wada over na wi. Wada over. Na judgment na that say yeda na say yeni aso. We receive the advice and everything. Yeni aso pa say ochi. Oda bia ba say ya nkomo abedi na fitu sa na tuye fo ne de bia nkomo ne abompa isa no. Isu ano. Nisu no when anymore, woman and anymore, go nisu. So there's also by their fruit, shall know them on a back, only be home, doing an anymore, said you were 10 son and I come with you. By a peaceful man, it's young shall know. Pastor was all Simaba when I became the other once. Why I know what Simaba could play. What does media master minani se aseda. He come from us running. The man and what's awful. I don't feel in a traditional will be a deba kuna misses a woman for dog. Any akuma pack, you find your man, especially in the Moyam. Mami Akosua Serwaa, how yes, Cheni Mapa, Santiman Nkosuo ne de ni sro no kre ba ko pe and now o frame a me koyi wano no kre na maka no kre na maka no sana no so na me de tete mema mene ye abna safwa yawo o me ye nine mema mienu e ma mi men good intro obi a odi me chin se memedie oba menim a no kran na meka te me sram a no kran ya maka no ha no eno ana mo fa mamu ko me minim obi a di se Akosua Serwaa ono ana minim no amen te me sram a de pamocho Yami sra obia wo ha no amen na eya anadwo anka me majase ni yi snap any glass by ama me bompa hema na mu e cha no pase so ko na bompa hema me sa come nkonwa dem a se na papa si no ono de wo ye sofo de bia me ka chen se me konfa dem a evangelist so that's no pecorion so any attack. Papa si evangelist no ya de mama and de nyame na de ama no ti Serwaa mon friend evangelist na me nu aketwa no Inti papa na minim ni say friend papa enso evangelist no de beka no Akosua Serwaa on kana poma en toni nyame aye Serwaa e komo so dem
na modoso kama family aba na me na ko say inside na mama na bia no hey commentary no munya abose ye wo hene nim ye di amane ye wie na se media press ye be ye stremo why na na ti ho Nura wadawma saje evangelist papa teacher no wadawma oshi papa say na say na yetiaw me dia me wo ho mo bia evangelist saje na say no wa pa so Me ba mo cho, mo ma me chia na ye nyina nko chia na no wapi ne ko. Na ye so e chia be ko na kisi wo. Ye nyina ye kasabo nti ne de enyema egu na kwe afi ne nyankopon so aya adoma ekwemu aye den bai nti oba oso oba oba chia ne nsem ya ene de minti ofa ya ebisi wo fa ye Lumba wo fa ni pon ba we timi nyina na so se be ma nyi wo fa na yi oh eye ma wushio bibia me de manyame me mfa me penye bibia asem bia me ka kire nyame de obekire me na maye de nyame ma me fa se me nye bibia me nye enti na me hwe de nyame beye na me fi se odi ahyase odi ebe wie pa se de ye pe Team Lega wife of war. Team Lega wife. Ready, I'm official pa. Official pa. Official say na Kristo ama kwani ahoden. Ready, Nkosuo
maame ɛna mene no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na maame wadaroma ɛdeɛ na wo ka kyerɛ Ghanafoɔ ɛne ewiase afa no nyinaa asba beka ne sɛ ewiase biara wo paso pie yɛ ti wiase ana wo kani hyira di nokore ɛnokore twa wiase bibiara na nokore fa yɛ wa bɔso wo yɛ bɛrima so na nokore fa yɛ bɔbet so nokore bo wase mas ma meka kyɛ Ghana obi ani nokore na sɛ wo di nokore wo bɛnyina kyɛ wo bɛnya hyira wo ho so bɛtɔ the media nipa da sɛ ne bia wɔne ma sa asma meka mami wadaroma yɛhwɛ wa wo ba Kwadwofo su na se Akosua Serwaa ɛde bɛ pa ne ma wo dɔ no nti a wo di n'akyi awia anopa ne anadwo bɛ brasiɛ wo wani die wo buo wo brasiɛ ebe nipa wo do nipa da sɛ ne bia emra wa wo nua ba firi mu no na sa wu ye no Akosua Serwaa de na obɛyɛ ma abusua obɛyɛ mani asante amani obesia na se abusua nyina so wɔde yɛ sɛ ne maame wɔka yɛ nyina bɔ Akosua Serwaa de bitimi kasa no bebre sa ɛyɛ yɛ wa ya ma yɛ sobo ɛma yɛ enu ti ne hwie ti na ti no unya ble ɛma Daddy Lumba wo maame nya a waka no na ye ne no twetwe nkɔmɔ no na empempre yɛnhwɛ Team Lega wives so wɔn ani agye yie pa a wɔn twɛn maame Akosua Serwaa wɔn Nkosuo twɛn maame Akosua Serwaa a wɔn ani agye yie Yesu aya adum bibia ya kama ya ba no oba ene yesia no obi ankon ya ba ha ya adofo na asia obi anti obi aya so MVP ni andisi we ya de ya enko baako aya so football kotokofo mu hat fo etu ya de ya nyina ya tu nya baako ti we kwa na ya kama odo ne ya de ya ade no etu ba bia wo pa no ko obi ngwa na nya fe enya ntokwa enya ayi etu ye besia no wo ba no ya we kama no ntini ya wa ha enya bibia ntini ya wa ha so kasa mo ko ya internet no so pa we di we atam aye wo ma photo wo mo dem mo ba ku o ma de mo photo we nya ntokwa afani afanka ne ta ba bi be fani e nya ya kana ko eti obi ayi wo kwan so cha na dwen enya ya aka enya ntokwa ba bi a won ko no obi so nkwa ne de simple mo na mo ti a mo ntene ma bi ase abrote ye bi o mo kwa na mo ye bi ba wa ma na sai New York kwa ye won ye ne ma ba asunye se ne te wo be sia no wani ni edidi wo be sia no wani ni ekun ntokwa wo be sia no wani ni ye o mu sia so mo ye ba ako eti mo nkwa mo ha no na mo ya de asai
obi ko ba bi o konsam obi ko ba bi o bayifo anya sa me timi no nkwafa eti ya se ya ncha ya dwen sa ne nkya nto aba ya se ya ncha ya dwen ti ba bi a wo no oba ne ni kuru obi kwa ha na obi kwa na ya fe enu ncha sa e ya ntokwa asa ha no wo ya bibia wo de ntokwa no na e ba mu eti egu mani mas munya sa dia munya bibia man ncha sanya adwuma bisa abroche ba bia obi acha na dwen onkwa ha kwacha wadwen so wa ha wesu akwa so ncha esa obi hu ba bi oja se sam yan bibio sam yan disio sam edo suba bi tu timi nyani aso ko bi ina ni ma ye bibia mi ku sa nkaye mbone sa ha mo ami abi ambe adabi no metima ye metima sa aba eti ni ma bi wa mo mi ansesa yemfo odo mo huru ni pa so mo huru ye yi na munya asa mo huru ni pa na ma ye na asemko ma ye ti so nko anya fe no say ye